Etifi anafo epueni atoye ekuo baako enya pa ho ntoma na nsuwondin agentre ha ententafidie iso ene the CEOs oni mienu nyina di adanse ye se ekuo etati wondin ene obi ebo wondin kumase ne nkran ene the CEOs kuo no eda china memene ene kuo no wode bepa ho ntoma soronkokra e wo Kingsville Atinga Junction na nam se kuo mu fadodo no awon kran pumpuni mantamu nti wo nyina ya ahoboafro wiemu hyɛn de wonani kyerɛ mu kumase asante mantamu ha biaya ekuo ni beka kumasi kuo awudo nyina gudan mu no wagye kumasi akenten so no wade apa won kuo ni ho ntoma nyambo wechina mepatwa no nti ekuo ni nyina abo anan ade wonani kyerɛ mu won kuo kofa bai mama most skincare and cosmetics oba akoso afrima ni fie mepatwa mama most residence ene kuo ni koya won nyina akoso ye sabre na kuo na beduru biaya ho a ene ye wo bɔ mpaye aya ahoboa no akoya adoye ewo na dwua fie wasanso aka bɔ mu akonyanka fie no watia gu kumase montene so akoye wona woni bie adoye na kuo sabre no nyina ya hobo a ene wafa Ghana jesi papa bi ede jeans ene sneaker papa bi ni nwi papa bi nso agent na ha won tiri so na kuo won dwumadi a ode bepa won kuo won toma soronko kura nyambo akira no ne kuo ne hyehyɛ dwumadi ahodo a wode behia sa dwumadi kakraka kokuroko ne kwan nyambo akira e nra dabre kuo ne beduru prempa wiem hyɛn gina bra pɛ era mama mo skincare woni kuo ma wo kumase ekohia kuo ma ne nyina kwan ede won kwasue ne fie na nano pɛi ene wo fra gym instructor ama kuo ne tenetene wona apom wie ya pɛ no kopɛ nsuo gu won hwedie mu a wokopɛ bibi di keka wona no ekuo ne wie ya pɛ ana won nyina akosum niema ahodo ode konyanka fie ene ode kɔ na dwua fie akoya wona ode damu adoye no sabre na kuo na bonan a won nyina de wona ni akyerɛ mu kumase na dwua fie kase kumase central prison ekwa akoya wona odam no adoye ebre kuo ne kɔ no ene opani kwankyerɛ for the smart up company limited Mr. Kefosu oyekuo ni patron won ma kuo ni nsuo hanum 500 ene kuo ni de kabo mu ka won niema ahodo ode koye wona odam no adoye no anu ti don ni bre na kuo na koduru kumase na dwua fie kase kumase central prisoner mama most skincare ene ane a prison for hwesofo ni bi edi nkomo won niema ahodo ode koye no ebi ye toilet roll ene ensa dokodoko anonom de ahodo ni ahosiesie niema ahodo ebebo adi ma odam no akagina mu no atimi ama won ho aha wonom ema ni bi wo ho a ene sabe esan bi na di won kopie biaye ho ebi nso ye ntwato so obi nso wo ho a ne boni bi oyeye ene de ko wie ho ne nyina mu na kuo ne si wonyi wona ni hinta won nyina enu ti kuo ne ka bo mu di niema ahodo ene kosom wona odam no de kwa cha wona odam no nam so bisa wona hi asem na prison for hesofo no anu di sem bi ode tu dwa ne se na odam na dwua fie na de hia kase pa ne nsu a wonom gu won hwedie mu enu ti ekuo ne hyebo ene ekuo ne se animu yara wo begina so abetu nsu amakumase female prison na nam so ama wona odam na dwua fie onyina won ho aha wonom na wanyansu panso anom wo sanso nam so bisa wona odam no nso wona hi asem a sem obi kan ne se wona osu adwuma no wo hia mfidi ahodo ebeboa na watimi di apamade ye enu ti kuoi enam se dodo no akokwan so nti wona wokuo ni mu bi ehye won bo se ebro obekokwan so bia no wo beto afidie ni bi na wodi abeche wona odam no the CEO sukuo no wie wona doye wo kumase na dwafie kase no wanso wa osati gu kumase montimu ekwacha anuane ene anonom de ahodo ma wona wotete kwan ho sresrade sebe ekuo ni wie ya pe na wonyina sa abo anan a wode wona ni kyerɛ mu kumase patase Rema orphanage home ekoye nyanka a wo ho no adoye sabre na kuo na bonan a wo kɔ children so me kyerɛ Rema Ghana ene Rema children so makoye nyanka ene nwisi a wo ho nyina adoye ekuo ne kɔ no wode nsuo penfremade ene niema ahodo bebre ene ka bo mu wode kɔ sabre na kuo na koduru bia ye ho a wo nyina bɔ won atenase ne nkoda no enya kasa kyerɛ wone nkoda ne kodi nkomo twetwe nkomo bisa nkoda no wona de hia na nkoda no so de wona de hia to wonanim na nam se kuo abatanye eya de a esi wonani sunti wode bɔ hyensem to nkoda no anim se adoye a wabɛyɛ wono yi enso ho a na emom abra no wobɛhwa am wonnan ya entiantia e wo biaye ho na aboa mankoda no wonadidie wonnom ne won hye ne won da enye won ho aha wonnom sabre na mama mo skincare oguso ne nkoda no twetwe nkomo brevage ene nade hema ono so ba adwumadie no ase enkoda ne de ne gie ne ahurusie ebo mpaye makuo no na mamenka adwumadie ahodo a nyame ya dom wɔkyena ekuo na hyehya to wonanimu eye da kyena na ekuo no obepa ho to Kingsville Atinga Junction wobenam so nso apa ekuo mu mpanimfo ekuo
vice president nyame ya adom ochena en wobeda nwadi ama mansan nyina yede ye ni kurotwe wisi ehu no wona wodi bre okuo nim nyina nso nyame ya adom ochena en yede won besi akonwa so mama moskenke ni kuo the CEOs echena de wobeda ni kumase abutu